yana awudu hadaya se ma Gloria Milan so yeda se afei Obapa Christy na kwoko ma bena akosi abakwadwo adehia ya monsom wo so nyina no yeda mo asemo fa messages ni mra ena making kan obi ade ansa mepo obi ade ansa na yefri so YouTube won so ena mi ntwamu nya ye behwe na yatimi aba monsom wansa na ya sore so dwumadie ne ya Sompa Nkomo Sompa TV so ye bo awuramu ye kwaye nim ye nsabre eno tickets number 1 amesa o face my yancha oba panyin ai amesa hye ai na wo bo mi chi dom wa hase o kina na obekota chima akodi ni nkwi ama nyame nhira why onka onso ho pa ye kwa case number 1 na last week senia ye sidi beto bedwasre de be ma bi ba fie ha nyame nyina no di semo nka nkire no ye se anwumo hwe no eda ye ti di firi ni wura no bema pacho memo akwa aba yes madam na honam ti sen yankopon ado madam ada oba na se afra o sen pacho mba ye frame ya obodi enen so din di sen pacho ne so ye frame ya obodi sa enu ano no obi o ho abeba no asase sanity o se dem we na wo me Ghana card so we dey mi fie di ye ro ya obodi madam eba ye kire se Victoria Redu ya o kire se no wo mampon ana mampon pacho an wadi na wu wa mana dina wato ne pegua papenso asi men kan fa entuetu ade hia so eyade a wotoguso omo mutoguso no so de ye ni mo mato pemu ya na se de esitie ama wa ma papa ya sa yire ne ho a obama azia dade a ye wantimi kura na no opegya de ya opese oye macho no opegya kakra ho no odi miamia ne nkire wam o sa kwa je fa Jimmy saka ho ajuma na si akoya no akoto ne pa ejeyi Victoria Swedi no kama akwaba o se wa je no memu akwaba da bia 50 cedis na anu aso ya badia boso wan mi akwa dem prensa enti ma mentia so second one papa yakwa wotikumasi ho no atwakon akomampon no akoda ade eche bi obekokora na yesi na be ma hye ho no atwoke no no so asa akwowoso no awowoso na second pregnancy so abem wadi aguso a boso menkuno ebeka na wotwe da pen ba ko pe obi be se 1 week ama akwada na ba no oba ni se wa beda wadi ni last wa sansa ye wo nyina aka ho de kwa akwo ade niam ode kwa wo nyina afi papa yi owu okoya se wa kwo e no ode na sa akotena be ma foforo se akwara ne papa no asi e we di same way papa ni se ase ni tite in fact adoba na booking heart asade ne ho agem kakra na no se ye ka ye besere no we nya sele we atimichi obi a wodi ano krampo so de ye wo se chi double ya akobi sai bj amani awo hunu bj amani hunu part 1 and 2 ya de say na abesoso ibj atemasi adanko fo freye ase papa ho ye ne mobo ma mi bia ne kasa ye e wo mfana memu heya atemasi na wo sa ne ye no eja madam kafra so kwa ni bibia ye kama ise do ho ye chi ada no won okay sa ne tie de o bai ma hu sa o sere kakra fa mi sere kakra se mi se ba o mi si die be ko bia me di bimti ye se me ma ni die bem mo tire mu fanya chama bosomo nchew e ba twan ama na o se wasa de wo baba akona sa akọ asem no ufiri ase num na ansa akra na tiefo pese wonum te kakra bonetofo si baba akọ mienu oba no ne tena ye di sen de na call so na abesi ne ne ato aso de free ho okay se me try almost be 7 years muni nti mini na wo ba ko nti second one na kofa problem aba nti wa be hu sem ti redu so se bia obeka se menye correct abet enam adwuma me ye nti na ma betimi obi ahu mi abeka se menye fan nti nye adwuma nti na me de tia papa ye TV ne dia me no ma so a
Ford, Mazda, and a Crastra. A Hunoma 0243. Hey, Papa Tobo, my wife in Tobo. Send me, yeah, but Catrebia for one. Adverts, what was some more by a yam? You know, we are near Juicy Accounts office, no, I Nana, or their man in your young. What if I don't come my mammy, Mr. Boachan, I said, Mr. Wahab, mammy, what's it, Mate? Also, yeah, Mazda. Now, me told Mazda Hunoma Ford and a Crastra. A day. Crastra. Chrysler. Chrysler. So I can't never your name will be on a family one on the board. My Ubusa, so I'm a post office here 0243 170183. Post office, Mr. Malik. Pacho Bianco post office, Mr. Malik. Walking a Ramani. Part 1 and 2. Trasso, and advert beam. Okay, me advert beam. Come my win your beam till they are twice soon. Next night, 7 years in a crabba, quabba, second wine on and Semabaho. Intimidated now almost 8 months, 3 weeks. Or Baba is a normal medium so called. Afi Pacho yet, yo. Pacho, Afi, it drew her, you could freya. Obari ni ho mi busa so yesi okone so aho nti mi ko mi wura mu an ma hu se enye ne so aho no wo no be man chen ye mi bon be man so se on so ba no e na me so se mi so ba no ne se ya kosi ni se jisi ko yen DNA nti mi so DNA no so ma se ma ye ready atue bibia nti mi DNA na me twen se ye be kan na ye hu se ekwan ye be fa so DNA na o hwa kwan se ebeba so why are dear? Adaba no say akola no dikan no so de ne kwa ma obi bakra so ka ho no so ha asem na kwa no de me born no usuro police nti wo de akola no emienu no abesene eko omo wo ho sisi nti oba no panyine de wabedi wo ana Mami tia. Abrantie ne de ne ni DNA no say papa diskaba Me pa so o de say na aba Mama 2000 aka 500 and so mbotum si sie pia papa ne de 2000 aba at the office sie ya de akwa accounts office akokra no wo ho and 500 no so is ready you ready sa na mrantie hine beka no you ready nana asem ni ni abrantie no maame no wase no de na akwa akosie ada oba no ota wacha na mo bi wo ho a efri ha se no no so atimi atu ana ma se ni de ono kura se ma anye sa de no kura no a okay was ma se ni de ono tamachi dindindin wo se ma anye sa de no kura won ti ase okay na nampa cho ma yenhu be ma wusu sa no ode mon friend ma yesesie adano one ne kasa yansa na ye bekọ ne ho no e de asem na okan ye concern DNA ne ho no odaroma yo mami tia me ne mi so wusu kasa enkomo one me di ye nyina no se me de tu nanim se papa no oso one abeba nnete ebe ka na wotwe ama na wo ana abeba na bedi ho a wabewo na sebe ene ye obi hwe obi moja eti papa ne se wa ready se akoda na wabedi ho no oba ne de enye nasem ba akola na owom ne de nasem ebise bo so me nwotwe ne na wotwe miensa de otimi nya mfa nche no eti me bo abrante na mane sa no ma mitia onso so se wa ready se DNA no obeye no obeye na ye peda omra na ye nyina ye nkọ na ye nkọ ye DNA test no asem wo ka ne se akola ne ya wono no eyale enti omo hwa ye na bibiduro kakra ansa ama akola no wa ye ne den na wo de naba okay ana se bema asem ye ka nya agudie o obehwe obi moja me na nyina na afa beduru ba bi no okọ no papa ho no enna fom ana DNA no nso so ne ye nkọ ye ne poso debi se ye trinyo se ye entasuo ya no mo aye na afa usako ba bi enti oji tum na akire na ofra na afa oye entoato a afa ofra na oye entoato a ana meba ana mayese di se akra no ho aban no enti anu nti ena mbapa isa ba biem se na se no so kura so ani abre enti se wonya hunu de akwala ne papa ono onte ne ho ase ti ma mitia papa ne gitum se nko beba no se ne ba ne yare enti omu ye na bibidro okay
Ye hwe say yen sabeka be ma wusu ya wono ewo tepa meboa. On fa ne phone mpacho be friend last one mami answer. Ma yen hwe say yen sabeka be ma wusu a. Ewo se Sorry, the person you called cannot answer. Yanko ne yanko fa aselmra. Mami awo mpacho e mo ha o. Yeah, mo mame. Me do for na pom ti say. E jad mo owo me. Na udi ni nyina the same po. E ba ta say. Udi ni bie mu adaroma. Ya say ya fra wan tereta dodo na sa na onimu o. Me ba tan. Ya Victoria Yoba. Ya say what wa asem bi ka kire be ma no awie. Pacho me ba gina so ma me ansa. Be ma usum pacho me mo akwa ba o. Hello be ma usu. Hello? Good afternoon. Afternoon. Me do for na pom to say Vic. Me ba try you. Wa say chinchin be ma na je ne phone. Ana wa je be ma ne phone. Me ba try say. Na ukunu wai. Me ba try ko aduma. Ayo, ohini ro ye bo asia ma na woni me ka say Sompa TV, Sompa FM. Akwada na what saying? Man ba try. Ye da nyame ase so ho ye. Me ba try. Ukunu ya boadi papa na ne tie na o se ne nyinse ne akwada na wawo no. Ya da ye no kasa ye no. Wasa ba ha se na o si DNA no wa ye ready se wo be ye na. Ye hu mo so mugina bienti ne wo se ye fremo. Na ye bisa da mu betimi aba ne akwa ye na obi anso anya na somdwe ama ye nso anya asomdwe. Hello? Esi charge. Hey. Esi charge. Me ba try. Amebo Vicky na minim say ye wow. Me ba try. Pacho ne frozen. Me ba try ma bia. Okay. Mate. Na ye penene na kasa minim say emuntwe na wada romanka. O betimi de ama Vicky ama ye na epese ani ni di nkomo. Me ba try what the phone na the people ho me ni Mate, my na ase why? Me ba try. Ya me ya do me besa kasa. Abusia me ankoma me ho ma me mpacha wo tie nka. Me ba try me ti monka. Na ye pe oba Vicky nso ye se ode ne phone akwa akosi charge one be ma no. Enti na ye ne ababa wa bi na e kasa kafra why? Oh, me enya bi. Na oso pe wo won kra bi obeto de ama be ma wusu a watwe oba na kwotena tepa one ne tie no. Etiefo nyina ne ahwefo nyina pese woti asem kro ne bi ne nyina ye boa se be ya ye beto ye de na wo de ma no. Ya woti mu kire ye ni. Ye me wo de ma na ne sei. Wa ba ta me ba. Ye ra kra wo sa ke kan kwase asem kire me na wudi ma se. Wo ti mi uni me. O ti me de me se me ko ye se ya me ya ko tere be ma ne se wa wi ya me ba. Be bo su mi ni hunu me ba ni ye ba bi a wo ne ni ya kire. Ya kwa ko che boy ne no ma me ti so ma me ne ya we. Oma me ne ma me ne kaka se on fa fala ne mra wa wo kura na wo twa won fa ne mra be pa ka adiri. Ma me ni nyanya nsa se bi aye dai. En kan kire me. Ndan kwala na ka ho ne ma me ni o de kwala na ma ne ka ama kwala na ba. Ana aka onu amu no. Ndu onu na de je so nya na je se. Oba ne ana oba. En kwala no se se ne kuma na de o be ti ke mu. Odo mo ba ka pra wan se de anka ho. Wa wo foforo ntia oniska. Enti tie ne hu se ya me ankoche no. Me anya ade so o de me ba ne beba. Nti ya kwache ne ya chuo ma me ne ka ho de ya. Na ne ebusia po be ba be se no ma be ka asem no. Ina atema wo ho no. Mate na my pese mi bisa wasem kakra wona wo ba ne ntem no net sen ansa na nyi sen kurampo ba na nimu ama wa wo no sen na ne ntem sitie.
Me pa so say na adama no kasa no kasa ahase no. No ne okuno na ni to me dada no. O be ma popro. E ma ne beto so ma ne ye ntopa. Nti ya wana me kwaka bi a o ne me ya aka ma ti de kura no. O ko te ka me ho nsem tire okuno no ma. Na okuno no kura ansre mi bi. Enti asem yi ba na te se be ma ne kura ne so hunu se do but can you be you? And I just was friendly, I'm a shower. What they told me, to make like asking me a catcher and tell Alana catcher and so about what I'm Alana, what they are. Master the man got you. Then I just want so buy, yeah, you 2 1 amount, yes, I'm also so a safe when I'm a doubt of my more boy. Yes, I send a coffee no. Obanum Pacho, I didn't fear saying. Me pa cho 30 years. Say who control one so sir. Me pa cho say. Who control one so like o can say mo a obetie anase wa ye krado so person do ye maame. Say ye no onya gen sakra dia me de ni problem na say be ye obenya gen sakra ni say ankwala na ba kra no sa kire ankwala ni say. The one more ban one more system in your the number, my almost one friend, one side to almost can one Palani said Yanimala. The entire me be so on the was some more walking, was so back your case on your mind no. While Broomfin shared do watch it. And now, or who say why you are or no dear, nin queen award dear wash and planchain. And you were being so Broomfin shared do watch you or may you more, I'm running so on your quadabim. Na dream sie bia do besie na iwo no ankasa ne de anti wo ka se wo kwa chinu emu ya mere na kakra bi wo ho say any oba time de tanga me mu ya e ba ya ye ka atem ne se so ya kola bia mu bia ana to obu ma ni bia ko be ka se ne ma ye nyina no e bi e pa cho na mata ba na ma hu ni e be ye yesu su minima se ma be ma ne na ka and I'm the man of the cat to him. Now, when the mamma, your granny, you not what the Capano. Once you suppose to mamma. And I mean, who said if I'm in this week, you say, if Papa come and hear you. If I never bush you and what you have a bomb about was swam and I you. The captain of the all 5 years. Number of fire some a dinner passua, who bet you must have not starting. They say, well, woman, you must do. And I'm not fire as I did, for me, dear. Then cat. Oh, babon na what so baby nka no akwadan so de ne maame edin na kwa wale ase ye bebo ne din bia ne maame din ba nsente sa na beba inti e ba yin ka mabu no ka me ni din ka na ejere me ha eye na be ni mi na ama senta se bia musame wo ka sama afala ne mfa na ka no mfa yin no ba ye ne dai enti ube ja na chire me pa chewo o kana sa wonfa abrewati amadwene senka abeja na chiridie ana so nya krado so obeja oba na chidie eno senyame into uja na chiridie na senyame amwa na sembani bia banso a e ka sa da me amesi o ba tampa e ka da me amesi tiri se e ba ye kwala no mu ko bi de se ma po so ama kwala na ba nye ni sika na ehwe o nye wo mu bi bia na ehwe o ba ni me pese en kwala ni da chenye basa se wo ni nti en me ya pele ono aye basa on nendo ko suku se uche wa ngo suku wa wo mpa aduma o ba so do nsa ba ya aduma na sa abra boni ya odi enti ni su ebe o ti ye di enyi wo wo na wo hwehwe na sa ugugu ni twem kama ma ni nti emu wa no so di pe kokko sika wo ho aka padi ade ma no me ba do se me na ma no ya padi ade ma nya me ma wo ba na so gugu ni twem aka ma so she agugu mu ama ese mu ache kama ena ikeje tia wa da mi twa ma me bia ababa wa bra wa me ka se edro me si mi ntobi wa se ma ukuna ni nyo ya ma o twenche na me si esi ma panyimu na aka senti aso asa kwadudu se no ni bia se ehye ni dido e wo yi mu bottle bi mu wo di nso hye gu hu de ande akoso eje wa ni bi akoso ameche
Kosiano. I just say, you know, I know. Ebi ono so ko nu akonu numbiama. Aye inti ni koko no so na adwuma a wafa no nti adwuma bi aye adwuma. My Google mama na ya kama me dey me do me ya tele me kuntabi. Na wa wale na ne na atena se abobra ma nta ndi Google mama ne so fa ko bra ko ne. Ta de ye wo ye. Wo ye ba ifu a, o ba da tinya ye ta de ye. Pia! Mami wakasa o. Wakasa omre wo ba ne ho wo mpa ba wo ba ne ho media nka mesusu se asem bi wo ho aba ma na wasa o ka kire no sa wo pa ko che kama no mpe manso no mpe o hawdi a on fa fala ne mla anya fa na amadi a na me ye berebre bi edu ho na me ko ye kete dia na de report ni bi suka ha ene ye dia ko wa kwa che no because me ni no me ma ne ma wale iwu ya santia mamlen obi nyemwa ukoko obi ba no nyema ya de betu wanyim eno waje nyinsen no onto obi anfa nyinsen bi ametu wani ma fra wo ne waka abeto taabiri beta wonya waje nse upu ni se mi ni pa na ata wonya waje nse wa betu obi ba jifi nti no o be ka ho se oh mame wo bretu ni ana e ba ta se wo ye bretu ni ni ana wonto no bo nto be wo ye bretu e ba ta mi asna ni ọwọ na ye de be pamo abranti ya asna ni this year pa ni di sem na me se asuna wọ na ye de be di na chie ate ma ye nya wo ha se no mo ho ye ni di nsem na chi na ye nyina ye be hia nyame ye adoma na awotwe a ye besim no ye nhia to da brand e be mo wa ba ye be hia wo ha na ye hu ba bi asem ne pomasi bre no ye de be sia ma asomdua ba wai mate ba me ye da se papa ye nesu me da mo ase nana Mamitia. Mamitia. ye Menkabi. kasa ko anwa ne Wa no no. Hwe ade a mehu wo wiase wo mema ni bi hono mamitia. Sebi mare. Ade a mehu wo wiase wo mema ni bi hono mamitia. Sebi mare. Eti sempo nu abefa na. Brafie mamitia. Brafie na busuan hu. Sebi mamitia asama ye ka ne se ya ebi obi chenchen a de ye ka no obefa nse ye ka de ye de no mamitia nti sa asamo ba wo wu ho asem yade wo ho eje se bibi beto abeba no ama branche no de ne koto kronkwanti a anaso wakoye ne den ene so obechi na rio eti mamitia abranche no sebi wo wabusu on so frim onsu anyansa mamitia onsu anyansa ma obi mekire ne se nyansa ni na sua ade wo ye wonya koda so wakofo obi ba una asie so wakofo obi ba una asie so wakofo obi ba ene natena anyem abawo so no aboka mamitia wonya bone na die nti na busu anim wo adie nti mamitia se nya dufudie ene ye ne de ene nsamfo na ye ne da adie nti ene wo so ofo obi ba wa bra busu anim no mamitia eti mesre abrante mba bi owo bia no so obi tia won kan che no yeso wa adwuma mu charge ne phone mamitia wo mboa o charge phone ba bia mamitia enipa si bone kwa so a enipa si bone kwa so a o wane modi yi ne ho ano be ma bi nso gwenya ka ho bi be ma bi na kasa e be ma wusu ana media mamitia me masam nyina nie ade abrante ne ye no mamitia nsem fata be ma abrante mu de wo he aja wusu okay nsem fata afisa sebi akoda ba ko ne papa no nti meye mienu e ma ne nya yie ade enti no se ye yie papa wati hai sebi mamitia o ka sembi na me de pa papa o han se de wati a na topa me hye pa so unu akra no wati mase enti me nsem bi se ba mamitia ya na eya me ya enti wo ka ko eya na ma hwe ho eti abrante no tu no ho me ne kasa waje tu me se obedi ene no fa ne mra o fa kra ne mra okra wo si woni sika be me wa sika ba o problem is wo ka prani fa kra ne bra mamitia se oya kra wana media minimum po eti mamitia me de me masema me kan se de oye no
oya mani braba okay oya mani braba ma me no se sia wo fia won komampon police station konko case okay okoye case nto ho na omra ye bedi na chi enna kotepa ho nye kwachi abrante no media de make am na tell say wawi akoda no okay wawi akoda no nya ni fie aduasa nsem efie aduasa nsem ti dia yi mami ti obi wo 60 years no yira ye hwe na kira kwai wo ye hwe na kira kwai ya hwe na kira e ti ade abrante ne ye no mami ti me ya mensa me fia mami ti me kana nanom se ka nya de abrante me ma na fa no wadi da okay e ti won fra nam ne nkasa ya be fra ne na kasa na nano no iti na bem mami pa cha fa ye remu a wadaroma wọ́n ní ẹ̀mẹ́dá sí pa. Sorry. Ọdúnfòdì adìẹ ẹni yà á kọ ẹnà nam. Na ẹ̀yẹ́ mi yẹ bebree sẹ́ akwadaa no wọ́n fẹ́ ẹni die ama ne maame wọ́n mu ne maame ama sẹ́bẹ̀sẹ́bẹ̀ bẹ́ẹ̀ma yẹ a wakọ akọfa no wọ́n tiẹ̀tiẹ̀ ne maame anim sẹ́ni sẹ́nti ewiase yẹ ayẹwò asante amammerẹ anaasẹ aka amammerẹ deɛ ɛnfa ho sɛ wanyini anaasɛ wusa. Wo yira ya hwehwew ena asɛmba no so a nyina wanyini ni nyina no eba beda abusua so enu nti no akoda na de na ya wo ye no ehu pa na sabio na nka yenim sɛ ema de yenyansa ɛwɔ fam sabi na mema de mu na nka mu nim nyansa na sɛ ne bema no wo si yo no ɛkyerɛ sɛ mesamika o ɛsɛ ne nim de na ɔfam kakra because ba me a ya wo ba wo bisa ne basia ede benti na ese wutwa no wudidi na tem na na chese nka akora no wo be wa na wa na wo kwakwaje akoda no enu ntine be ma no wanye ne ye kura wanye ne ye wese chese ba bia ya akoda no wodi na ni a kire na wono mo eto enya fia ya emodwo abrante no woni entitiye eni sababa ne so wodi na chi a ede asembe bre ne daachi tini ameka ne se maame no were right whatsoever because ne ba no wone natie e wa mampom wo hu ne ba no okodi be ma no wona se be ma ne kasa be nsamfo a maame no wo kwa se o ma ya chi no enu nti me maame no ya adwen won kwa ye police case e wa mampom na aprotifo enche ne kwa no na sabio wo hine senya nkwase abu a e de benti na girl no sabi wo mu ne maame no wodi ne mamienu amanika kaprenka ho sembo anka ho mi wan so wo maame nso wo mu no na wakoko jesa nkole egu ne so no se be ma no kofa obi be si so a obi efransa wo so wow se ba bia ya wotie se ka wono mu guna ne kanya ne se ka ne niema ewie se ye enti ne meka ne se ababa no wo ma ni die emra na fam na ne wo ye no wo ntwa so no wo samra ne maame wono mu anya sa obekura ne hwehwiri oye me de manu esi meda se mesi so dro champion no enti ansa na mede me comment small one bi beba no pese mbisa be ma ya boadi asem be ma ya se so akasa wonfa akora ne mma opesa na motuo be na wutu a ye mo awo de test no na makasa me yentidie kwan bia me fa so a me ye test no me fa so ati yada ase ebusia kakra ya mede efo abedwafo de a wode ato dwa no so ne se be ma wusu ena misu ne brebia me nka nche ni so wu a abrewatia o mepagame enfamfam ne ho nko amenemu minim so ya krawa de a I can't tell cause me knew kwati na wo ba abetina wo so awo na be ma foforo se me ne nnetie wo so me nkro no kra be ka na awotwe ama no kra mpa ba be wo no medi no magugu so amwa sesa nsamena ne ade a megya ne kwa ama ne ko yaka wa mu nyina akire wo onfade ade wabo ani wodua se ma beda afidikese nso ye tie mu fro e na akwada ne ya na akwada ne kula wa ya no si ebe kwa na nya wo ba wadi nkwa asem ana asa wadi anyansa sama na ajimsem ni pensu anyansa be ma wuso otepa na minim tepa bro no kura wo so me sole a me hwede meye me ne nananom bi be kasa binim si ebe fa ho anya wonom ni nimbro no kura be bisa me wie ne anya direction no ne de ma wo ma wo mbeboa ye na wonya sebi sa enkwada asem na wo ye no no ma na adwemra fe na
obi oba kura what say minim say ne hu ni won so dia because be ma bia ne ho bia say be ma foforo aba say oba me ne net me ne da sole na wotwe be ka say oba wo no kura no me ne na da ya meja no kwan wo ba fansa me na ma ya wasisa me nsam na kwa wose ode kwawo o se chenchira twan akula na ye meba breje de ne nso wose wonye media kameto Victoria Maamefo asam ya fanwura oba ahima patom pro station akwada no waburo 30 years ana 30 years onye minor ana sa wonya akwada etuka sa wo kwaye already nso you know so wo be man nchen etisa akwada akranya finhye du nwotwe no na se be ma wei ana mepe no na se makwa akwhye ne nchen aha na me wo na emom ba bia me wo pa de me ne wontam ngwa krekro no no wontam engwo ne wonti ne yesa e wo musa bibi ba be da wo so de na so na brand tell what saw the fam na kwan so na kwan no asante amamla ni amane mu no ye wa akwan wo honya bibia na ya plosifo asem ti ebe wura mu wa amamle kwan so na bra onyim ye na onyim no no mekire be men so be kwa kobo ni nkuro se maame na nkwa ye bedi be ma bo ya bode anim amna kwa kosamai be ma no na nya dru ho a etuo na nkasa de wo beba be ma ya bode kwa komato yem nyame ya adomu a asempe ni padwumadi ye frani sen mu fa ncheme anwumra nsuriye we ya Sompa Nkomo ye sha obo se enkosi se da se ne beba na asem ne ba bia pamasi bre na wose edisie bia no na akwa akoto ho wate eti kwa komato yem ye ntinta so ngu fomfa ye techne manfada say I'm promising you, we are all promising you say enu da se ne na asem ne se ne esitie bia no ya nyansa ne ba betre dwaso ne be wura mu ewo petom ahifie kese ewo hima aboboa no ansana ya ye me na nasra so hima me ankasa me krom sra so ne hima na eye na na asante hima ne chiame wona na me mo aheburu ohire yire awrade nkoso anhira na onye okese ya de se ya na yakwaje apomuden ho ensem waba apomuden de eye na time herbal mixture time herbal mixture and capsules wunya bia ebesiesio ama wasipi esita be man pacho me mo akwaba ya ena wona mo ti say yakopa da o me anytime herbal no pant me ho de pa wanim so aye sorosoro wanim adda ho pa wie na so ye te say boyan komo simedu aka na yo dia yo dedi kan meda wase e wa kwanya sonko ade ama me ene na me ma Sompa TV ni FM ahwefo ene atiefo nyina akwaba e de ba time herbal center time de otie en kana te say apomuden ho komodhwe ene no ana sa brebre aso se memfa ya adura hodo a ene wo adwama so a ebo to yare ahodo bibre free ni padua mu na ma ni padua no anya apomuden no ematugya no manfo otinya kope bia na kyese no otinya aboa atu yare ahodo bibre afi ni padua mu ene da time adura hodo ene nam eye TIME time herbal mixture so utie mi na so yare no eye malaria fever me kire ati dia me pa twadu ba kope na me kan fo ma unya TIME time herbal mixture bi na no ma he se wonum na ato na wontim eni de bo no ma nanum ato nti tese ensuo mpo hwe ne den so ba num nsuo ena se wan hwe ya ukom nyina betimi ayi nkase ena ukoda wontim ena me pa kyew malaria fever afi obuo no ma ogina kakra bia na otim se nani so na ebrenom wa paso ya general body weakness na se general body pains no time herbal mixture na se unya bi na so no ma ebetimi aboa ma se o ha we nyina atimi afi honom oba be kana mi na me nsama boso mi aso na obi atenka ofie ho de bia da obebɔ nsa no saa de bia da na oti ne so oba de wonsa bom nkenye su kura ni so oba obu nsa na se ufa ye omu a na che se oha bu o ma lebe fe na se ba ni padua ma etimi sa oha we ba nti ye TIME time herbal mixture na beboa ama sa oha we nyina etimi fe na won so watimi ade ho eni nuar ma from se time herbal mixture na se time herbal capsules time herbal mixture na se time herbal capsules ye do nwa so a time herbal center yanka se de bedwas na no kwasem ni uhwedwuma sa adwa hodo edi mani padua na esiwani ni kwan se ka kyerɛw time herbal mixture na se time herbal capsules no eye immune booster me kyerɛ se wonya bi na so no ma eno timi boa ma emmo wa yefro se nkumua ni ti yefro se nkumua se de bi omu gyina akono omu na make sure se yare bi egba ni padua nim ana se ade bi ni padua ne befa kwati kon se abawra mu no ombepa mo afi ni padua nim nti ye time herbal mixture na se ne capsule no na de be immune system no be immune system na bema ensanse gugu bema hospital efru bema mbade bia ogu nso na bema mu hihyew no na eja oba enima enkoyi wa himfio na nyina eja number
a yɛde dwuma ɛwɔ time herbal center no ɛyɛ 0244 417 669 0244 417 669 adwo no ɛyɛ TIM time herbal mission sɛm de kankan no so yɛre no ɛyɛ malaria fever mpanyinfoɔ kan sɛ bi ɔsi dua a enyabe wɔ ne yɛntwa so ne mu de tu aseɛ nti o malaria no so obetu aseɛ kwatakwataa afi nipadua nim a ade sɛ wɔnya TIM yi no time herbal mission na bɛboa ama wo a wanum ato a wontim anidi bo no ma nanum ato nti enso bo hɔ ne din so banum nsuo mepacho nipa da sɛ ne wɛsɛ wɔkan no sɛ ne nya ahoɔden film no ɛyɛ aduane ne nsuo nti dɛm nti a wonum time herbal mission na kyɛ sɛ ɛboa ama wanum atimi ato so no watimi adidi atimi anum nsuo wodi na wanum nsuo nyinaa no na ɛboa ma watimi agu nsuo mekyerɛ wodwe nsuo nyinaa no na ɛhu nipadua no mefi bi ɛwom de aba abɔnten ompewe na apɛdeɛ ɛyɛ time herbal mission kɔ na tim di saa dwumadeɛ we afei wo a wogye kakra bia na wani so ebire obo no ma otimi sɛ na apɔse ye ne ya ɔda sora no pa ne honam nyinaa ye ne sɛ hojo na sɛ ne honam nyinaa ye ne mmerɛ te sɛ deɛ anadwo no yɛde ɛmbaa bi gu no so na nso na obiara fa aba bia nka no ɔnkɔyɛ adwumaden bia mepakyɛw honam mmerɛ a ya ne ɛyɛ wo wogye kakra bia na wapɔse ye ɔyɛ no time herbal mission ɛyɛ abibiduru a make from taxi drivers okada riders short drivers mepakyɛw adwuma no sɛ yɛ nyina hɔ anaasɛ ɛntenase unya time herbal mission bi na ɔno ma wapɔse ye ɔyɛ nyina no ebetimi agya afei mu a mokɔda mo ntimi na obo no ma kɔda obo nse na omini kɔtɔ ha ɔde saa na ade akye no afei ade akye na ɔbɛkɔ adwuma ne hɔ na ɔkɔkɔtɔ nko tiri bia me kan sɛ me sɛ ɔmamɔ sɛ adwuma gye ehwe ɛnyɛ den sɛ adwuma pɛ bra akɔkɔpɛ adwuma bra leta hodo a wotwɛ ye wo bɛtena hɔ no ama malaria fever yi aka wahyɛ dɛm na bra TIM time herbal mission ɛnyɛ na wɔ herbal shop chemical shop drugstore bia na kɔpɛ bi nanom na wapɔso ɛyɛ ɔyɛ nyina ɛbɛgyae wani so a yɛ ne bru na ɛbɛgyae wokɔda wontimi na na dweda so mu na awɔ a yɛ na atia si so da so na pa na honam hyɛ bonsi na ɔho yɛ wɔ hyehyehye no mepakyɛw ɛyɛ TIM time herbal mission ɛbɛboa ama saa ɔhaw we nyina atimi afiri hɔ nom time herbal center yɛnu ahodoɔ nyina ma bɔbɔ so nso ɔpɛ no do pan to a ɛde wɔn wɔde bɛkyerɛm ɛwɔ KNG herbal shop ɛwɔ Embrom ɛbɛgya house baako nso ɛwɔ Atonsu Monaco Junction hɔ nom Baseline Pharmacy Kwanaka Herbal, Apedank, Misty Herbal, Danny Farmer, Winina, our Ashtown, Co, Natam Herbal Center, Nuna Boss in your Copebi. A fake K Poly H1, you will have May Pharmacy, PF Pharmacy, our Tafu New Roqua. Time Herbal Messa, do be a Pibiano, on Sa Ebetiaka, or Bar, Ebacanamina, and some Bosnians no beato, can repatch or body on Sabumno, and Kenya to a Bao Bunsa, Nasimujan, and Mayo Bonama Bunisa. 2 days, both in a travel, Honman sounds of a bone, so they said 2 weeks and Senator and Yenoma. Malaria na ba ni padua metimi so ha we ba nti ye time herbal mission American format se ko pebi nanom na sa ha we nyina ebetimi afiri honom number edi djuma e time herbal center no eye 0244 417 669 0244 417 669 afei time herbal mission na say time herbal capsule bi ka kan edo won so time herbal center yankasa dia badwaso na sa ndroe immune booster unya bi na sa ono ma mo wa ye front say nkumua white blood cells na eno abc emission na say make sure say yare bi abubawura ni padua na sa die bi ni padua nim na be fa kwatikwa bi so abawura mu no che say ebe pam mu afi ni padua mu doctor etranse hu say o ma mo say yare edi nya paa yim eni nti ode adru be baba sa adru no beboa akenyan sa mo wa na ekwati yare nti adru a doctor de ba so na ne friend say time herbal mission na say time herbal capsule so nyare kra obetimi anom celebrity kaka na immune booster senior driver ni sorry a answer ode ni car ebesi ekwan so no check ni engine oil check ni fuel wo check ni bibia hwese bibia intact answer ode sequence dey ntia da chia semisia se de be ya car no enkuja na ensi ekwan so nti se wo sorry anopa busa wo se adru be ni wanom se nye time herbal mission na se ni capsule na ene na akwese wato petitu na se wato bo e de abodan nti kopɛ time herbal mission na se ni capsule no MBC immune system no be ma bo on ma woti mi sanse ne nkumu ho ne saba fomti ensansan bi na egugu ne bema no de biada na oti anase na obi na eho eye ne hene afei ensufita bi na efi ne bema mu ba se ogun nsu a otimi se ne bema na emu hyehye no obetimi abɔ ne nsa no sa mepacho bema de saa ya wa wote wo bema nim ensufita efi ba ensansan egugu huna mani nyina mepacho eye time chiche ba meshanase ne capsule beboa ama saa ha we nyina timi efuru enye wo a wonkumo ho ne sem na aba fom tunya time chiche ba meshanase time chiche ba capsule beboa abi steam system no na saa ha wa ohu e wo bema ne nyina no atimi agyan bema bo on maka na ne paso gudi na so ni ye panansu nei
wakwa na sima mi na sima mi ensa wo ye be ma na wontimi nya oyire ho adwuma na se oba ne ti ho adwuma ene ma no ma bande wo suturu bi e be bow ene bebi abekwa akohwe no beka se wiase imti be ma de kan hu se ampa so agudie no ujira ma wiase ma nyina so betima di no wadi ni yade so one time each ba me sana say time each ba capsule be ma betimi abo me ka se be ma watimi ni say suba ka se ampa onso ye be ma oba uti mu sensansa bi na egugu ahimfio de bia da ugu nso a na oba no na mu hyehyew de bia da one be ma hyiam na honum eye oya no me pa acho nso fita aya na efiwo no eba no eye time each Herbal me sana say time each Herbal capsule be bo ma sa o ha wi na tibi fro oba onso atimi adan ho oba bo no ma otena se na osore no wanya ntoma si bi antwena se na da na ngwase enso bia na efi na himfio ba no se bia na de pampan bi edi achi ena so anhwe adako na mho na de nsa etene so animguase so de emfata okaniba na mume akwese champo ne ameka se fata ne ne won peso banum time each Herbal mission as a time each Herbal capsules no oba onye bi na so no ma sa o ha we nyina betime fro na wo so watimi adel me pa chere so pai so a wo betimi afa doctor e wo number we so number no 0244 0244 417 669 0244 417 669 aya ka se penifo kan se mo se wakati wani esane pabonefo atwa ho ahia ohun ni papa atwuma konti na no ho chinifo for ne chim Herbal shop chemical shop na kope time each Herbal mission na capsules ne no MBC immune system time Herbal mission na o malaria no entu ase kwata me do bibia asam je be na muti time Herbal center me gidi said ase na be san so ahia makram ye be sa ahia won kra yen ba bia benya bia to no sa bobo so bi mayen yo wo do ni chim e o KNG Herbal shop e o Embrom Abidjan house ba ko so e o Atonso Monaco Junction honom afi wo do ni chim e o Kolinak Herbal Apedank Herbal Danny Farmer Misty Herbal wo nyina o Ashtown K Poly echi honom ye wo have May Pharmacy enso honom Ozone Chemist okwa sabetimi akabi Costa Pharmacy adum okwa sabetimi akabi afi PFA Pharmacy e wo Tafo ni ro kwa Tam Herbal Center ni mu mi amabobo so no so abetimi akabi na so watimi anya apomudeni das ya beda se be ma ya na nkofo ta bisa ya panti na mesama wo si so biem nyame ya adoma da se no de chen na ye besa hia biem ye chia doctors ne anti-frisia why se ne bana ya on kekeno no kan chense me chia no awusia ye kwai ye case number 2 so party li so ne dwumadie no eye Sompa Nkomo Bola Star Friday emfani agro na last week ene ye peja asemi beto be maso nyina ne sa brantie bi ba ha se osra ni bi bibi nti amfani di antudwa ba se namu kaka ba ya mfa ntudwa ya nkompi ema o se ojini sika se odi wo mbeko migration bi enya amaso mikotwa mpieto anase mikotwa mdua wo wansam ho a michokoto anampieto de enka ho nti enya nto enya ntua fanska mam no so akwakoda ne manso broni bese amanso eno no so onte ne ho asenti no watabidi aba Sompa Nkomo so abranti empacho yamo akwaba ema kasa dio na kasa we de kasa de ma menhwe mpacho ma afa na obomba wona bubako yam yadum ena de aso ani ma ye sre bi de na asakra mu sikadi nyama so asa wani aji na odi go fi ko kan na bonya bi atafri mu na oba no ho me ma de money ji ase ye de ma wo ma no mani agesa na ase ye hu ase enenko ani ye hu afa man so amuna kuzuzo obi atiko ani trinwi asefu me ma ya muntombo ase o mini ma de ko ase wan fa mo ma so mu anu na ya na ye de anu no mami tia ye eyani brew o patonga tu ni afa ma wa ase wi ase nyina ba wi ya mama no ne sei asemu yo ena from back say ena from o hwe se wakwa adwuma ba na wabre watimi anya bibia di na awura yi etwam no okoba no woso ade yi mami tia so amfa ma wa me ka bibia se ade che kra ko makra ne boya woman na aduane ade ya mami tia ya ma wasoma o evize hwe sabia bru sabia nya do aduane a ede ma nipa ma di amfa mankraman bemma ne ho kwan da nipa oba ho mami tia okode de wo wiem ana owode ne nam botan so na nipa de hey eda oba ho
bema deɛ hey mami tia bema deɛ ɛdɔ ban ho enti den eti sɛ bema piano so ɔkɔ adwuma na hwɛ no ɔseresere na ni agye enya sika mana kan ebeyi mo da enya sika mami tia ana ya bo amechia o hey to why you are unya di wie nso a sika abetua nso ye different achonti nkoyi tazi na yi ni mame afa ma nso asemati kwa ni kumui na dede bia no bofo ko nwura mo benya na mo abefi na mami tia se ko ba se bi je no se se ko ba se oba ne se o ma wuni a mami tia no ayase nyina wuhuru no ayase oya na ya esemo nya buru boss no eno ya na mo show ano da ni buru ana se den ye ka no buru boss aye din no ayase kutu na ehome twe udi agro mami tia ebeku na kwakwachi ukoda ha no akoda na ho basa ya de bi koda yi sitting room o ba so afa pillow ba Wodi abufuo ere che koda baby mpampa ne ma ba mu nyina ka ni die hu ne kwaso anu no so wa stress a be den ko fa asemo ma adaba o sisira ni bia ju sika so do immigration mpacho ai na mo yesen mpacho ne efo eno ajeje sope mpacho ai eni pa for na 5 ye fra 50,000 etimi do ko immigration ne de and they try mu 15,000 nipa ba ko ba ne say na mo de no ko ye 50,000 nipa 9 na de untimi nkasa oh mpacho meti magasa fa onu sister na bae mpacho ai ne u sister wa na untimi nkasa eh sorry ni sister me pacho scan e brosa na se de bi kwa na achen pacho e frosting me pacho Zainab na microphone nko na no ye emfa ma me Zainab atna se ne ho afe papa Zainab pacho unu enie me pacho ai ona na ne ye friend sen sre ne ye e wa yonkofa no mpacho enna menua bi so na me hu no na ompra no na wadanfo enna menua so na hu na onye me hwe wan so pe mpacho da bi ba mo be ya yonkofo mpacho ai ena ye dey ye ka ne say inti me ne menua ne di nkomo no ena o ka say na danfo soja ni bi wo ho o so wo pe amanfo aye dey aboa wo mo matri ba inti o kan na me sesa ena o say na sa dia omboa me ena o say na sa dia like amount na wo gi ani sa inti ye mpa nipa ne bi meka ho ena ye di kan pe ba ko beka ho inti ye ka kire nipa no to ko ka kire obi ena ye be ye 3 ena o ye ma inti o ye ma ye no ena o say nipa no amount na wo gi nipa ne inti mi nya dey emfa sika ne ba inti esa no o delay ye na ya ye dey ya ye payment no ena ye pay nipa ba ko beka ho ena ye 4 nti wo ho a wo se fa sei bra na ye de ama no fa sei bra na ye de ama no fa sei bra nti ye wo ho na that was last 2 years kra omo call August nim e call ye na ye frɛ omo say na wagye ye sika ye ya ye nte hye ye frɛ wa wo se wo ye ade wo be frɛ ye eno ano wo pesika de a wo frɛ ye na ye no wakasa na ye wagye ye sika no ye nte ne nka one ne chat a wa set time atoso time no so na chat na one na chat na free so wo ye yesa nti ne de aba ha enti mo ba sa mo beje mo sika mpacho ye sika na enti ada ne sra ni kasa na oso wa adwuma mu ti o hye ye bo so obefre o the response bi aba na wose ye ma amanse nyina atibie na ba bia be kwa akosie no ye ma no time no na se wa ni so dia anya obi na kuma ntwibo si akona pe na wi ewuo ene wodi ni ti akwaje akire mansa na ma yemfa aseda ma miso free drink ne 5G means no de kama yanka se enu abamu nsuo ene ye chinchim so mu bia preservative bia no ene mu nti unya bia betimi aboa wa ho de 5G means no eye energy drink 0246270221 eno ne abaya wo betimi afra ne de bia brewo sanso na 21st clinic ye sciatica s ye nyina fie ne nchirem so sisi e chintini ye sawo fa to asekosi unamro mu no eye a twetwe nyina da ya behwe to ase ya de biada ya gitwe nyadoa if you tiri so kopem obora no e overseas afa radio nche ho na be hu yen ye massaging ye machine treatment laboratory scan service nya ye twa bi wo modern afra 0540311311 0540311311
311 na yenje wo na Gentleman Dental Clinic say ye kwa kohwe yese wanum ye nyina fi ani ya ma ho hia na bibia wati masere wo badwam ba ne be ma da ho sex so de on say eni ahome no so ne na me pa cho e ba sa ya na enkoyie pa cho bomodin a na emo onum nkan ni mo nyam no ehyenkunan na nimu wa bloud wani kire mo na branches ahodo ni nyina mo Gentleman Dental Clinic fra one nom no wanyo so 0559 139-582 Midimofo Herbal Hospital. Washeta mapo ya deso. Ye nyina fie ni chire. Stroke wana arthritis. Ya de bia wo. So amo ya de nchire se wonsa. 0244-774-282. Obo Herbal Medical Research Center. Adwato adumenu. So for mama ya oton kenken no. Stop ho hwe ni ho. Ya de bia ntini ni mojamu ya de sadi. Wakoma ya wo ya. Anasa wo de ne sen na ya mojamu so de aka. Preka se powder. Ya di good creme ya sa di good food. Oh, ye mojari anemia ya de no. Una wosen. Ode Herbal bitters. Eye nsa eye dro. Etusisie ya de nyina. Papa fre. Na ene doctors ne twetwe nkomo. Eye 0257 472-506 Ghana Grows Bebunu yase ko pedjuma ye Diabe office line ni e wo fra se me pedjuma ye 0308-255-775 na yanko Leicester Ghana Limited amwase kokwa jibi ebetimi abo ma bibia koyie eno ti no ka se na ekwa jibi bo so me so ade asiesie amane ma akoye fra wono me bia wo pe bia tu aton anase ho se me se bia 0501 390-337 na onje wo so 3P Garlic Work Natural Health Limited and our day aba stroke wona mo atwetwe wo ye otititi ya ha wo bia garlic etu ya biase ebetu ase 0248-928824 na onsa kebi baby etu no to no so nsa bekebi yenkota beta clinic ya sabia soronko ba cho prostate after diabetes infections na so ya wasa wo wani ekire no ya de bia obehwe aboa na ose nka ncho sa ahojo daban Cindy Junction na abehuno osunyane owotakra de wotakwa 0260196219 and 0202347647 na Kalistic Company Limited Zahara Mixture ene ni G capsules no wose eboa emama ya mwasi sonsuo na modi aye white na modi aye den wase abai ko na kwano numbi ma ne mankoye na musa ya de ahodo ni nyina so etu ase na Zahara G no de eboa na chese wo de mixture no ena eno na lopa ne enwumre na bibia koye ede amaw enuro no drosso mema mra yo de wo ho so ya gina se so ma de dia ne fiba no ni nyina betu afọ 0246348334 Sara Koba unisex fashion ye nyina nkwaje ntade papa we eye sompa hema bro nyai ebo ni nyina de ni chire ba choko ai mami adusa krase se wa yimpaboa bi a kire me wose kwa no to no pabwa na efese enya asem ketwa wose fofo jiwari sinyina jiwari sinyina eye spectacle sana se cha hodo ye ne ye ma ye yiremu ehon ye dom ko eye 0244-797215 owo Nrom Hotel chenwa wo fini dan na wo ko Nrom Hotel anaso on Sheffield station na Sompa TV ene di enhwani mu grow farm ojedru yankase ko mu nsuo ene ya de aye ntin bo moden ma won sanka bi wo emu aye mre nkwada ma ba wa empanyimfo nkokra ni nyina e grow farm acho fre ba bi eton no to no bia no drosto bia mu ko grow farm ojedru no grow fine 0244-596-532 na waje wo so na ntontom no ya omo de madedi abo wan hwe ya madedi ado be konse ado ntontom na mfiamfia da romance no osa ye dede kura ha watching e holy mosquito spray and quell wunya bia be mo da na ho ama bibia koye abo bia kase ni mu bia so betimi akwa fe bia tu aton so 15 minutes ansan wa wura mu 03220
37623 na waje wo so edi twumwa bitters ne capsules yankonkwa gibi eya no wanya bi mami wo ba yenye ne eni anya asem keto me pacho waye mre we be ma no waye mre edi twumwa malamis no eni fi ba ne madedi akwagibi to ne kene so de eboa ma ye febi ebasa no wabotokom ukuru ho na ne antise ye na wadem omuko mbeba obi ankasa bra 0599 415-191 na bibia koye nsu papa de ye kangen alkaline water yankonkwa gibi yesum alkaline na gumu eno ntini sa wunya binom a efia hodo ye woni padua ni mu cholesterol na se sadia hodo ye adodo ni padua ni mu nyina no ebe nane no eye duro sa ye nsu abawa root janhye wa na se brema UGC Tafuni road na onsabe kan 0241 449191 Sister Spices was the peche Emma Bibi anko ye aduane bia wo ye no pe Sister Spices na kokwa gibi na fasting me won na fire cho anase waduane bia dwama so bia bu so 0243 535025 na wajo so akwantu ho nsem Express Group Asafa Breno Asafu Labor Runabout na obehunu dwadini wa wokotena broche ma bia so do be kwa basumdwe 0249 000448 na yentimi enje wo so se yakọ obo ho aba obo be se yesa ye bi mba chomofa ba konto enche mame na Charlie Prestige Ghana Limited two pure natural mineral water ye nyina nkonkwa gibi medie bia so hia bi now dia serve na koye apomdin wo mu 0538 141360 0538141360 offsist ema yense boya wucha ene ya wodie no bia wabuni se bia yes ovarian cyst no ebi ewo wa wucha na wa wodie no ho abomoden a ne ma wonsa enka bi eye Medpoint Pharmacy na ede aba 50596 607858 na wonje so Sansem Herbal Herbal mixture no na yede ebrewe wadaroma obsessed yo ansa na ebe free obsessed so akwa Sansem ho no mepamocho scammers fo bi aha jake wonu ma ya omudi omudin na eje nkofo ho esika omo say obsessed no account number no nti no ene yesa wo pebio se de enyo fa send this can to ma na so mafa no mafa no mo de ko enyo mo na ehwe so report so the ama plosifo na so edin say in God we trust ventures omo na edi se adwuma no in God we trust ventures omo na edi se adwuma nti no se unwu se sa di we in God we trust ventures TikTok name a ho no na say what they say ka wo office di mu ampacho mayenche report ni ma police station bi police station ben wona yenche no ntino ya no mo hye no so e de amaye na yenko Sansem ho na fresh herbal mixture no yetimi bi na mbosi e system bi ankoye emfa emaye enu no edoso e ma de wo mema de wo petitro bi ana se nipa bi o wasase so bia no na madro wo ya de bia ya na wa 0247 459319 na niema akoye nana mame ai say ma ayi erano entna semame na yemisa na sem no de atwato na de ho no na so de aboy na na mpacho yen changing kwa erano kwa ne brand ho ne brand de no nka so obekasa ne man pebe bi ntna o se wakasa wie ntini sister so meto aso ne ebusia ya no wa 10 ma minti sese no sika no se de amoji 50,000 yes amu de bi kura ache no mpacho ai last time we twa to a what the friend no yeda ben mpacho Endra ofre me o ka say ne full nation botoma o the free producer no kwa ejuma otimuto so efrato nti ofre man bobo producer number man ne Endra ne last day amete nka yeah that's it na mpacho memo akwa ababiem mejusu eburuma mitia na wo ye adwuma da bia wo ye adwuma mienu abi jenzu so na se kasa nti wo kasa ama no one sra ne kasa ye no nkomo twetwe afiri mobile net sen ma mitia abrantie no wafo sen ye hwe so agu ne so dabi on say ye onipa bi wo ho no mo ne kasa
wagye usika nyina echa na wafa wo japade no no say kasa se de wo pe kache ne kasa wo fom na mebisa amrante ni emeba na asem ne fom no o mo se ne kasa oyedin enti se one ne kasa no no di sa nkomo na wanhwe abekasa wagye atum sa no de aye wo mu sa mfie mienu komisa na de wo mu nie o se obesere se asem no ba bi abeduro no wontimi mfa yanim nya fom wotimi tietie yanim kura na oboa ne ho no aba betua sika no ana mbusa ne se da ben ana odin kura ne sika be mo mami se yempese ye de ne picture be to TV ne so ebi se ya sha manfo bo se sa 2025 yi enipa bia ni wa no be ba asem a yentimi mfa no to TV so mami tia ya no de kwatu no huna ne no kura so de se no afere afono ye do na afro to tegale ade ebiem enti yesi ye de ne mfonyine beto so o se o asase 2 plot ewo eye kuro no kura de sempo a ni krom sesi a o de ni krom o de am o mo ton ya ma no akosi na awotwe we sei ya mene ne be kasa mpo de kasa enti sesi no so ba mo ni kro ni din ama mo o so wo ton asase no okay enti sesi no ogu kwan so a wo ton aboabu asika no no de abre me ba na mrante na awoto aba ma metia nana wadaroma ne voice na etwa to no hwe na boma mesesie hwe na eboma mesesie Nini penye na bayadi yawo wadaroma nini penye na bayadi yawo yeno abi wona ise mutwe still we could acquire first some access to nipa no di anim this week no anya asem ketwa ene bro because se me want to no so honto nti kwa me first some nya na ma mi hu di akonya anya yi ti mi ndia woye enye nipa nyina ya tibi ebiri ya tibi biri sisida bi from wuni ade ya me na me ka me pani baako ono kwari anko TV station anko FM station me ko du agwo na mo fe no ha no okwede no hu no no enye yisi odwuma bowa owie ya ba timenso me hwese de wasami yi bia no ebeba you go some na magu akwam cause de wasami yi bia no meye akase yen ton ye pro to be to mo ton obi ani to me mo ton na me ngi magu akwam na me kase enkwa na wo fi mi na me hwe nkra no mi na me hwe nkwa no no de anya yejuma semba bi yakola yenya nwu bi kola no ya hwe ngofo ma amane amahu ye mfa ntutuka nti won de na me mpese bebem ti ya tu atwene nana ba cha obre mama me yo mami tia de meka kire sra ni se sebi so watimi ahunu se wadwuma bow na se ye wo dia otu no hofo mami tia ontu no hofo mami tie ade ba ko a me me yesesei pa wo wiase ne Ghana mente ni pa bi ase ne se obi fro na se okasa connection mami tie connection na de ade a okay connection ye de yi me afi on me si nipa bia ne ho asem bebe bia beka nipa bia nti obi ani asempa we anu agi we sika mami afa police we anu agi we sika mami afa fire we anu agi we sika mami afa nursing me du betu kwan mami tie sa sisi sam ne apobo sam ne free efiri hen eni pante so ma dwuna o mami tie obi wo no ma wanya ama ne nka o obi wo kro wa ma metra fidie so meka ba de obeya wo no wanhwa na obehye wase ana obese wa brabo eti ni pante o monfo na brantie so agiatum na ne nkoma wodi se san wa na so obe ne dia onfa sa akwa no so no omeye oma na otimienu ntwam no sa meka nsem foforo bia ente se ade ne batu TV ne so ni ya company for se na adie se sunwan ye beko no ni company for sunwan a mami tia ye nko sunwan ye beko nkran ye beko nkran company for no ha ne ye beko no mahunu se asrafo no bidio mu din edi bone edi din semunu edi din sememfata wo sra ni akwa ketekete utimiafo obi ayi soja ni utimiafo obi soja utimiafo obi soja mani yeye mami tia ni pantu omufu sergeant utimiafo obi soja mani yeye mejo kora ngo
WO2 kura nye na wo sergeant na wo WO2 sachia mama menchia no tia ne mame na tibeja central command wa ya de wono se wo hwe no so ye eti mesire nipa bebre se wo ya wa adwene se wo nkwa no anum ya wo da mame tia eja e be stress wo so no one high fire service grant me num no wo hwe ye no fa sika ne mra memene ne kasa aboko na me no ene no se ya me kasa mani abre no matete ne ma so no mamitia matete so na dia me man na otwemianu pe se yantene nka obedi miadi me na me ka kire wo na watwemienu na me nwura wa asem ne mu na denti amesi abema na watwe no panyin se bi hye wanumu a ena to bia ben yemfa no hunu enhye ya ben ena yemfa yafunu pan so enhye aben enti ya ka kire ne se also this can be besi ankobo na onfa bi meto ase eno no be hye mo kena sampa wa ya krado so na sa oton na sa ase ansa asase ne kra no me ne be kasa na ya ne nkasa ma me also onfa mra metu ya kane aye ho announcement baby eda na da ya eni na enu ye beto mate ma me tia kra na beto ama na bibia koye ma me mpa chore mo ma hima na niska se chese soje ni die eba ne sen ena eso odi ne ho ko wura sa adewe enti tia ya edema soldiers president mama se wo wadwuma ye pa o Ghana se ne esi aye din no a obi apeso ofa kwati kwan na wonye sika no president mama wo wadwuma ye chese esisie ni adwembone nko na ka soja ni de enti tia ya wunya de we de kwa na ka wonfa ho enwuramu kra nanso sabio soja fo ni binom say we sergeant your officers now sergeant dey with me fenipa it is also why say ne bia no wonkofo bia wo mo hono yo this kan kwa ma wo wase nipa no na wanya no contacting this kan ko din ni ho nti eya na free baby na bad down sergeant dey with me fenipa ti ne America ni say wontimi nka nche say wo ton plot and say no betua ka we say enya adwuma wonko pabosia na won famra at least one for half emetuwa say no one plot no enfama meka na hu say we serious she say no why ne de ye ne nya adwen okay na ye ne nya adwen ati asam nti awa no me say awaso ode bi beto ase adana na mensa abrampa ne na twetwe nkomo na watwe in fact audio so ye buy ne door so but ye na ye rely much on that audio so ne hu mobro yin but ye hu ne mobo akosi say ye mfa ne din ne baby or ye adwuma ne ntudwa for now. And may catch and say, oh, Tiania, just a single call. A betty me, ama ya run a tadie. Inti ma won fire near grow. Ye no biasa, but quite no fast one, and ne one numrano, and more brebia, and I said, boy, bida. Wait, and tally. What he, my neighbor could say, me say, no, what? And what he me, and you may ra. I be a just about me. The phrase say, yeah, when some years you for you 36 years. Yeah, me papa. Uncle, within a twinkle of an eye, Keberon atadi. Now to me your bad time. Yatsi. I don't see a bonocco. Ya bonocco, well, Pusuno, you're betting in Yansan. Yara say, Onya dear Sam Fatana Bibianco ye, yam penu giddy swasum journey, a penya sanka, yet there was a dada. Into Onyana on Fanny Mantua, Quemo, say wiki was in yes can be, Eddie Betuasie. And sana de aka na ne mano na awotwe mienu bi se na saase na onfamra ne ntoma no na wontimi mfa nkotua ne ka ye pon na ne nkasa ma me why baby akosie no no o de wonim kasa kola we ne wan kasa ma me mon kama koma ntomo ye mwate mo aba mo nyira akwa ma ba fie sika ne ye beje ne ye de ahya mo nsem wa fidie ya so why eda mo asenya me mfa mo nko e be se hye biem Obana Tnasio, Obaya Santua, and no Munina King Kong. What's not say, your friend no Edusa. So I'm a Mazi macro, go filling station side. Nendra what dear Pejama so brought Chihuni, and you so sanyalewa, Ekum Yale Moy, Eninada. Mammy Aquaba, Medofo. Why fabulous? Yay, Unida, Radin Shrenti, and no penty. Na humo bronti ni yenye sa. Na oka se nu amede abara me de rade ase omakumum. Edusan ye wo 18 herbal products
FDA for register. Ramete. Ha. Enya ba ko nya mienu. Do what she say oh ye enu mako edu what and they are well researched, vetted, approved by Food and Drugs Authority. Good. Into boy trust ni yeka when me so we do some mixture no and the capsule no kwa me pa chaw yenro do so pa yenro edo so yi pa na ene die ye pese ye ka edusa no ho asan kakra san se eno na ye kofa ba ye ni nyina didi so afi no yes eno na wo hwe edusa herbal mixture ni edusa herbal capsules ni me ni manu me yenti me kwa dem kuta me kwa baby ametina bia no even Facebook kwa na episode me kwa me page aduro no enipa bonefo aba wiase nti abre bia aduro me dikita na me de akire ama wo hu sede edusan esitie ma wo bi magina ko ti afa edusan me he wonsam a licensed medicine a world research and vetted medicine by Food and Drugs Authority enti Bora Herbal Shop Bora drugstore Bora licensed chemical shop bi ya wa Ghana what's me pe edusa herbal mixture any edusa herbal capsules na wanyene ye wonim wonya ka ya na pharmacist na ka se madansi ni wonya ka se edusa herbal mixture na ka se oh madansi ni adansi awrade nam na hu mobro so e de egu edusa nonum no edoso me pa cho me po obi a wata company ni sisi wo chronic waist pain sisi yade ye ko ankrom sisi yade abegi ni padua na boso a wa ya enkon mesro bo modiara so be kwa kope edusa herbal mixture eni edusa herbal capsules ni biato na wanom na be ye adwuma e de amon me se ye fe edusa herbal mixture eni edusa herbal capsules na de amado do no eni je edusa no Onza obi e bedum kokko adura na wosro if you say when we say kokko adura de wonu madena the morning na wose oji adwuma kro di enta wose oji akro udi be you nsunu udi be edusa nye adwuma sa but it works okay. Adwuma enti wo de fansuo na ka capsule no ho na num beto wi akọ adwuma enti ama wona wo ye adwuma yefo pepa enti ma bone ma ne se ma tu ni se adwuma yefo nyina adamfo se wo tie kunwa ka semi se ye na ka wanu bi na kakra na wa hwere kakra na wa hwere a ebe na adwuma watumi ya enti mi ya ne sa enti adu some mixture de ye kokko ni sisi yade aduro a wonum a enkan na nso betimi yade yakọ baabi a wo pe ama wato wo ni capsules ni fansuo ni kakaso no ho na ennom anopa eni anwumle anopa ni anwumle na wo ba hu se ye ka no ye mfa ni agro ye adwuma sisi yade abaye chronic e how wuti si ya wo ya emu hyehyo emu twetwon ama to asentin na yo dududu wona na si fam na pagya mdafo wo de won se mia wo won se na atom bo modiara kopa edusa herbal mixture any edusa herbal capsules nenom ono no ne sa by the grace of Almighty God by the grace of Almighty God ni nyina be kwa ma anwadwo obi wa ne de ne ekuro na aba ne sisimu entena me sisimu ye me ya adeche me sisimu tutume adeche me sisimu kekame ene wana tika krabia no watu atwere bai no kuro ne sisimu ka ne ko don wi mi no pe wo free akokodu nkokwa apa yenu nkran no wo company me de me transe kakra bia me sisi aka no me so wo bo ra Herbal shop ne drust obi emu a wo se me pedu sa Herbal mixture eni edu sa Herbal capsules to bi nanom na hu se eduanyi anu nya de ka eya na aposaposa wani san no kakra aposaposa nani wo posa na ye ne de wo je ya se asoja na di agu na ni so wo so bu ha ne nsen e hye na sum san me pa cho ko pedu sa Herbal mixture eni edu sa Herbal capsules to na enom na wo ankasa be di adanse me do futie me e wonti mu da agwo wonti mu ayemre ko pedu sa Herbal mixture eni capsules ana no akonya be da baby na me ka se embanifo ni nyanse o wo mo hwe aduro no anu mo de ni diama no enti yese 20 20 ni chese entini a emu agogo no etoa no yes enti kane no bo won se yese wo bi na emu abu ye ko ni jabinuo ni ye kire wo na no akyaya bosome ni na wotwe kasere te se de ebo nsa katua na jabene de ye na de ye de apokuo ene 20 ni ya yam na fiko ni ya ma apokuo na kom
apokuo no kom sa na ye de kyere wona no na ye pe ententrema ye de edue titare so a na ye de ententrema na tototo so a dododo no ye wi a na afen so no ya pe asene na ye de asene na tototo so ye wi a ansa na ya pa homa e de akyekere na no ne ya chi ni wi a kyekura na bosume ba ko na otwemienu kase ne mo bu pen no wo nsa ato 21 dema ebi wa dure mu 20 wo ya wom odua fa no wodan ebi wom na de ma me kase kuro duro kase se kwakoro do so wo yi obi a woni mu awo a wawo a wo ma me be hwe ope no se me ka wo bontin wo ma me be hwe ope ba tan aduro be no ama wa ye kwakoro do so ye no kwakoro do so ne ye de atawo ye se nom me se adadua na akura na kyese be ma na kye wache kura na adadua na ohun kwan kuro nyina wu ekwani mu ada ho be ma na ba wa wunsuo na se wa no kwakoro do so na adadua na ukuru ba anwa wo ma me to ncha no hu se ya fa wa de kye na wa te egu so was mansa meme wa ma kura ye anyini wa wura wo sa wa te da opepala awade ma mpala oboa na dwono ha no na wono no kwakoro do so ni bi na hu kuro wu a enti me se do we kura duro wote nkasa wo di mu tutu eye wo ya emu sisiwe mu dwawa kopedu sa heba Mr. ne kasa so ke zai wo wie wo jonso me ye twetwe sisi ebi kam ni ade a kopebi no wo ba ubu nsa ya wadi akire na no woden kopedu sa heba me hye kwa e hye adaka me se ya ye yi adaka na firi hu amento to pa ye so se ya hye adaka fefe ye firi hu amento kumasa ne nkra kashi drug lane wokora na boachi wo halo so didi ge ba wo kobedia tinated herbal shop across Ghana ba bi wo ho wokwa Jeff Mankasi bi wo ho Kofrodu Agapse pharmacy takrade crisis the answer upon chen krakra wo ebi wo ho wo ase takwa ebi wo ho wo be kumasa akwale na Misty Herbal all sons chemist Costa pharmacy Adiya pharmacy PFA pharmacy Have pharmacy Sas pharmacy baby ye tro duro bia ye wa clinic ye won fidie ye de ye dwuma wo kwa Accra ye wa La Paz Las Palmas wana wo fi Las Palmas pizza mind to anso ye wa na chi pizza man da na chi ne wo kwa na da ni mu wa wo be kumase ye wo kumase suame magazine macro offensive road go filling station da no emua ne ye wo wo ne ye hwe sunwa ne ye wo New Town ye ne to gold ene di enmhwe eno achi ne bi wo ba bia ye to aduro bia se koko na fifiri wo se ma woje wana amogya wo mu se ede enka aba onum enti wo kasa gu ni paso na enka wo mu blo ni fe ne halitosis then so fando do no ye koko but ni fan helito but fan do na ye koko enti won modu sam Mr. ne cancer by the grace of God ni nyina beko ama ho atom de make twa to ani we aye adusa prostamite cancers and we aye adusa yes wo kwoto a woni say ya sili wo kona say seal no eni seal da so kama wo kona ya tie friso ento ebi wo ba bia ye number and the screen enim ye delivery across Ghana ye wo product makoma kudu wotwen typhoid de gonorrhea de cholesterol de infection bebre ye be ma honam dua so ni aye fe ye be boosting kwamo no number na da wo betimi afa ye package ka wo ya de ye package edu ni ma won saka wi a ni a chiro se de obanom no na abo ba bia wo biara ye betimi abo wo je prostamine na je man ni bi na ye be mana no ma woni se wo bo process no bai na jo sorry ententem jo ni mu ya mu hyehyɛ ni ade na bia kam no etu betwa je number ni ebre na ye be 0500 0500 110 115 0500 0500 110 115 0500 0500 110 115 and 055 700 98 24 055 700 98 24 and about 25 we wait 24 we wait 24 do ya re saba na yerade ofo gidie ene edura be no so dia re saba gidi koto nenum na wachina we sia ma we di sana papa di sana ka di saiba ye di eni di ajo so say ma dance ni ye da sinyankopon so nhira me dofo abusia yemfa ye case toso emra abrantie bi adru hase na nani ene ntoto wasi wotwa nani a ento bia ni marade wo homa no Sompa Nkomo nso wo homa ni ntino waba ye bebisa na no asem na yetimi apem ede akoye nim medafo mpacho memo akwaba yeah ma
Pacho din. Pacho mi din Nana Kwesi anase Akwesi Ajiman. Na Kwesi Ajiman. Pacho wo free ne bae. Okay, so far me fi Western North na ba sisi here. Western North he fa pote. Same Debiso. Debiso. Ne wa break afra. Ese de do nam ne mu odu. Na etwa se wo banti na watoto mu. Am sa ho ma chekura na osin wana. Pacho mbanra. Bedrendra. Okay, edanya me ase. Okwa sorry anase uye Mozamini anase osom nananum bi. Pacho me kwa sorry. Okay. Jiwe se na peja koso na ebom udin. Meka se me na wabo udin ahye no wakan bi edi mechi me. Pacho me Akwesi Ajiman. Me shebo se. Maba Sompa Nkomo so. Ensema me beka nyina no. Eye no kretrodo. Kontomponim. Te Erade boa me. Order. Ma yanko na Akwesi Ajiman yentie na numo asem. Ana yedase. Nana wadaroma ma yentie o amane bo a wode nam no etiefo ne ahwefo producers ne abedwafo nyina wa ha ya crowd otio mama ne de eboko but enye boko sa okay ni nyina say be 2 months ni we posted there online efa me father wayura for the past be 31 years ni ya be kan say otukwan but ehwe mu kire say otiase ba yentene nka pacho otukwan no so okwahin Sabra no kra na ne na netie anase na mo won fa na okra mo se otukwan akwahin okay sabra no nchumu ni nyina ne say na ye woman be 3 months ana ma me churu mu say okra say otukwan okay nti nyame anim no kra no wan che be poten akọ nti okoye be ya afi ba ko sabra na ye omuka set ne bi ana ne saka recording say wakodu Libya na wakodu ye no nya problem but afi na nyankopon adom oma yini nti o fa nso no so akọ but yinim say one okọ Spain Italy na bia Germany country cry okọ so de one tre nti as me posting online no feedback na ebe nyina ne say yes me ba ma feed kesi so na me de bedan mo na mo bo hu dawhu e de boa me say e bibi say na to me nti me de ni picture nam na mo fa sa akonya no so na mo fa ma feed kesi so bo hu dawhu ma me na ona wo akwantu mu yenu no mo akwantu mu munim papa bia ne dinde sapon anase Samuel Asante no ebia ni picture no nipa no ohun ni ye but obi wo ha o technical ohun nipa na obetimi hu say eyesumasi na anyini say anabia eyesumasi enkola brim anabia ne mranti brim okay o papa do free hefa mpacha ofiri ebono kro bia ye frɛ no ejema Kintampo road Kintampo kwan so ja okay na mo hu na busuafo ni bi no madi nkomo me pacha makọ abusuafo several times so far the ono na chiri ba na me father on e wosunyan sisi ntimi ba ase no kra no o yare aba na de okọ accounts office ho pacha ma ye bibi ya sefata waya de nsanka me ma break ma okọ ba ya nse no so hia no na edi tu eko ya de ska de hu hia pacha mo fa picture den to so mayen answer for we ye bra wako police station akoye lodge complaint say o papa ira me pacha na we so oni Germany we no twa ne bra ben usa no we o twa no kro bia ye frɛ no sehwi aketi so picture we 93 94 mo na o twa sabre no kwa na omunya enyeme kupona abasi bi ombe wo no ni mfie no be se satam na wo ye wo no ma me se no wanya mfinhia be sen se me de mfie compare dia compare be 61 to be 64 mu ho de obetimi anya ana ne din ni biem ni din ni de edin a shada ka me Samuel Asante by din a na ode ye common wo ba bia na wo kru na friend se hwaketi so no sapon Sapo ena ni dini nyina nso sen because obi wo ho bia ne de obetimi afre no Samuel Asante no ena edin a yemfa ne se ne card so ti ebetimi afre no Sami Tuga ana Same ana Samuel ana se bia Asante but sapon na ye ne common name a sapon ha meme nyini bedru wo kru no so ne de sapon na se obia edibisa me ni Samuel Asante ne kra de
ni nua no a mene ne contact no on ne boss side ni kupo kire me na mene kupo say o de Samuel Asante enya Ghana ha ne ye hwehwe no o Ghana ha nko abefie nti bi ama no ne ho na owo no obi ani din o de befa nti na ma me bisa house emane how abusia ye beko na ye dingita ho abasesi ana ansa na no ye kan kire emaya wo no matimi aboa nyame aye wo ado am abiebie enwuma biti se kwayo ho de ne ade no yade a absafo ese omone Mastercard Foundation to kese emomo mamu loans nti no interest no form pa 10% pe na ordinary pacho obetimi ama up to 1,000 almost 1 billion na watimi de ahye udwumede asoma ye bintin bomoden anafo ni echiremo ewo absa branch bia be wo na ekoje ebi give us speak capsules or say be ma wedro ne give us co capsules nso koko edro sanso na give us Mr. Boa ama bibia ekoye 0543 222470 0543 222470 Joy Chem Roofing Company Limited. Ye kwa ko boye da so. Obi amfa na nchire. Ana san krankram da so bo. Esmeti yo ene na dia ye de gusu ne de gusu na no. Obema wo bi. Final 0540 1258816. Darling Christmas no promo no egusu ekoso koto darling ni bi obesima ene na chat was thinking passion nyina bi na bibia enkoye fama ma wo fe no endimu na Bishop 75 enterprise acho Abis Plaza plot number 17 and I want sa ebeka no womro 0598 585219 na Kitima papa we mi se mi boni dia na chese enyalewa enyina edwane ansa na no maye nkopa admission maye ma no wo St Andrews Senior High wabra wo de wo ba no ekọ SHS 1 kopin 3 no obehwa baba no watwa one time omuye bi wo ho fo ni chire mfa ba no kono nkosu ande no meye panimpa 6911 New Edubia se shama dunko no fe seshri ena mankesim onsa beka no Dawood Herbal Clinic ejoso wasebra na wontimi emwa na bibia enkoye emfa emma bacho wa wote ya pa oni pedue ni mo no Dawood 360 capsules announcement no ebeboa 0241 244 012 Faith Homeopathic Clinic. Ahina makokobe na bo. Ya de so se de kura ya de tutu abi no de tutu no. Diabetes bia obeti na se. Ya asthma ni stroke no. 0244 583859 na watimi aje Sompa Herbal Hospital. Echamfo ba wo se ya de nyina be dwane. Nyina fi ani nchirem. Eka mu ya de pa. Odi ahaban toso na ni nyina afi ya de bia no behwe no watu ase e apo. 083482 na onje so. Safon pacho mofa papa ne pecha no nto nchen na nanso nwramu emfa emaye. Okay. Abrotia papa ewiase mekope bibia bedi ene me bede ne nam o ya branche satan branche no wasi so ana okọ se okọpo bra na ye besere abusuafo omomu wa kwasi broni krom se Ghana ha de enjime hwe ne ha ma mitia ebi se emfinsia aduasa ba ko de anka wa ba fie dadaada eji ye besere se Libya ho no de wo bebra ko ho no makoye nkramofo eye o maka kronim ebi ana wanya kwa antoa so no Libya ho ada kramoni ama na bogi safu a ye besere mu se honum nyina no mo hwe ne maye ura mu Germany ni Spain ni ba bia wani twa no so a wo se ne ba ne atutu aka ne nsam abema waduru sei no wo hwe ne papa ma mitia eyo se watis wawu anka me gidi sara ko ma to ne yam na ba bi obefa bia ma mitia on se ne yomufo ba bi obekọ bia ya se papa nda so de tiase onwui so ko kramoni wo so ko sofo wo yese papa nda so de tiase enti e be sere abusuafo amu akwazi broni krom se wa wani atwam sa asante so anase sapon ye be sere mo ne ba nani atutu aka ne nsam wo se ye wo no nko a enti woni nua bia aka no enti se sie nani atutu agu ne nsam ti ye be sere abusua ye nsa de nsa wa wani atwa no so bia no ye number ne gusu no frɛ
ne yɛmfrɛ aberanteɛ na comment no yɛ maa metia Emma Ajimai, how has it been living without no dad, growing up without no dad or father? Send an here. Ma'am, life in the it hasn't been easy. It's an semi year 2014 na mommy now no so kan so wuye. Oh. Nti ohwe a pope ni tukwan no. O de mema me anti ba ko o adwisu bonyo he ya. Nti wono na kakra ono guide me sa enne nyankopɔ adum se bi metimi koba. Oti on the oti ase wan to your friend is saying. Anti asantoa. O bibi abeka akere no. Nyankopɔ nhyira no. Eno akra no. No na mfi se hwi baaye. Mekoya mekuhu no menini di agro kama. Sebi ya na mpimpi ya na bibiri ka se oba ntimi ntiti bema but maame no o mama ni ayedin. Watete me. O mama ni ayedin. Sebi do onimi di enime. Aha menya basabasa. Me hard working person. So before na omohwe misisia no bibiri betima free dia dance. Me brefo anti sebi sometimes ase maame ni ho ana ayedan ya sebi nipa waboa wa enya wo maame de wo ye dan ya sebi onye wo maame nti se wutimi fight na bia wo hu bia wo papa so kra na efe nti si ande mahu se sebi maame ni ho but nipa na otete me ana me na ye maame nti papa no so na sisi me pese atifo boa me na otiase ya me hu no se oni ho de a na mayi ma adwen firi sisi me concentrate wo maame na otete me nko ana wonna sisi ye no oye me busuani but maame tiawa no yonko en kafra won say before the yedo abusia nkaka akamfo sese na osika no yedo abusia enti no maame no so no won kafra se wan transe na wan nidi ne bayinsem sebe na wo nyina aka ne yem na ne meka ne say 31 good years ena Ghana for the yetu kwa ne say hia ye ne a ana yentimi ma at least no ya na yetimi ti wo mo kakra amane akura na wanya akura no a oframane ni mu a ya na yetimi to mo ka when 31 years there media eyeme na kakra ena nyakopo netimi bibia ti wonyame na yebetimi de ani ato no so se bema atu kwa no kopa bibia ba bedie na akwakoba ne se na ensuo no so de abusua bia wo Ghana dodo no a hwere wo mu nipa wo ensuo no so eko Italy no wo mo hwere wo mu nipa papa ne so tiase a photo we say no obi abetimi ehu no emfa won se no ye abrante enentime ye sure se tiase nko ade a enani che ya wo hire ye bete ne ho asem fi se nipa bebre ehwe na sompa so de edu akiri enti ye de mpaibo na eta akiri enti won kana komanto ne yem na wa ya ade enso so na maame no so ya otete na won to ne ntwene ye no ewade bekoso ehira no enu nti na sese no watimi agina no na me yese papa no tiase a ye betre nka se antene kan won tiase a em se obegina dwene afini so na concentrate wo ne maame ne so me dase any probably to find almost 40 years ansa no obefi akwanto mo nsem no 40 years yo tu kwa ansa no obefi akwanto mo nsem ya na ye ensem pi wanko bia wo se yanko na minim se Asia countries ni Europe countries a wo mo bi ehweye no nkofo Ghana fo dodo na bi ewo ho a wonom ehweye no ya ade a womo ene yen ebedi nkomo wa bra womo ehu nambe bi mpacho ko ani mo na ne agya se enkasama me akohwe ne mame na bibia entimi enkoyi enti wakoma to ye mwate nyame nhira no adwempa se wo hwehwe wo papa but efutu a metimi di ama on se concentrate more on your business na wo ye no ene wankasa well being na concentrate wo wanting nso so jade aka de manyankopon wo de aba hase dom no se wose ehu na kira kwan a yo benene kina ya ebete ne nka acha by 1 week ebenya results de amount but se ya antene nka nso so a concentrate baby anyame de wa bedru no na ehwe so ba obra nyame ya adoda se obeba fi obeba se wo man nso so dodo na akora na wo ma meto mo se but omo epem ko wo manim ebi beto yase mi se beto mesi wawu afiri wiase ko but life goes on timpacho wankasa no hwe ho so ye maye why na hwe wo ante no nyankopon hwe o se friend saying
anti asantewa ya wo bonwure Awurade nkoso ensha no mo ahoden na edi obre so aba ya tamani skawate maame fonde kwa no asa tonam ya ye openam de obere o de akọ yani Kitiba Herbal Center for nkwatwetwe nkomo papa we say mate ye bekasa na chese kidney chese yade ne be bo obi yade ne ba ha na reho osane yade e ma ne koye papa ye mo akwa aba pacho honam te say yankopon adumu boy ye nkomo esimedu aka yade ama kitima de ye de yage ato ye ho so se infection yare de ye kitima na kitima so yage ato ye ho se ye bibia ye different e fa Herbal musemo de ye nko ne ye nkyerɛkyerɛ ani ya kasa ho ade ntra kitima nko na oba ya so ya yebetima ka kyerɛ se infection ye yare a ye de wo Kitima Herbal Center nko na oba ya so ya be ka kyerɛ se ye nko na ekutam adura ebetima kum mmoa bia ewo nipa dua mu ama wade ho se ye infection mmoa se ye hepatitis ana se HIV ana yare ebe ewa yare bia ye mmoa asem de me pa kyerɛ fa beda Kitima Herbal Center de ntia ye ka kyerɛ se Kitima Herbal Center ya ka kyerɛ se sa yare ye de wo ne se ye wakra kitwe bia ye wo na ba wi ase me se oni be man hyi ada nenso so infection obako doctor na infection oni be man hyi ada nenso sebe rations na sebe na senso ebonka enoma bebre ewo saa akra no ho saa nso ne ewo bre man so a ya wo na ba wi ase a enam se ne maame ne papa de saa infection wo ni nti no ne be ma epie ye no aya kitwe bi be sei oni oba infection ada obi kura de oba ya so ye wa wale ne yire enam nenso so ne yire ni hiada ye kan se ana bi num nim se ye boa o enipa dodo pa sa infection nti ya ji sa ale we awo mu no do so papa nenso wo fa wani hu da aji se ye ne aye ye hu adwuma yi enu nti na ya ka kiro se obi ho nso so a infection no ya de awo nti no le be ma onya ye no onya ne kese but a low sperm count oni be oba no hia adaye se enyinse ne ba no enam se nipa na kwa no antimanhie nti no ne nyinse na sen obi so ho no ma nyinse no timi ebeto mu anse no so obewu akra na odi no betu wiase no obi be ka kire se yusu ba obi so se me yebo so me na me ba no no ensem bebiri ni nyina infection ya na yesa no ma no obi so ye be wo no ye de ne betu wiase fefefe na so na e bia na ne yemu no ma no me se am for me utwo mu tan sa akra na obewu ato atwe enti infection no ma ye no ehu ankasa obi wo ho ye be wo no na so wono de ye de ne be asase so no na adwena ewo ni tirim na ye ketewa bi so di be 50 years and so na adwena be 5 good years ye obi so wo ho no ma ye sa infection ya enti no me pa chaw sa infection ya na ye de wo no and so me pa chaw the normal wo ye no enti ase bi anya de enim infection kuro ya enti wan hwe ye na sa wo ye be ma obe wadwen se da bi obe akwaye treatment Kitima Herbal Center nko anso ne ya ka kiro se sa yare e ba wo so a empekura ne se wode pan ya ana se oba ko treat afekura ne na mo ani wuro a wo widie mu nyina enti wan hwe ya ebeduru ba bi no obe ka se infection no kura ni hu because se wo treat a mo ani timi ko machi be se 1 month ana 1 year on ti se mo ani wo hu eno na wan hwe ya oti wo sa bo se obe ma mo je opepe obehwe na obe ma no asa obi be ma afo aka kituwa bi o de be kire wa asefim me pa chaw ni nyina ya infection problem no e na yesa no enti me sira wa na wanhwe ya obi be kwa be ka kire se bra no fa ne nsa na se kuto bi ana se ahama bi mfa ho abra infection yare no wom me pa chaw enti me sida se me bua de o de ko ye na o de ba ye no obi ani madanse no o yire ebedi madanse se o de ne ketuwa sa na ba ye ebro na ebo dem no ebro na sese ugusu awoje Kitima Herbal Center ye ne betima mo sa aduro no ye ma pada na sa amwa ne bekum mu nyina ye de bible boy china kan ho ama be masem no atima gina brane na watima ye be ma prekope e pa chaw be ka chiro se infection e yare nko an ne betima kum be ma
obi be ka kyerɛ sɛ woyɛ bɛrima wonya nwuye ne deɛ wobɛma nwuyi mepakyɛw enipa omu nwuye omu mɛma wu wɔ Ghana ha no anasɛ bibiri mu ha no ɛdɔɔso ankasa wonya nwuyi na so na bɛma wu wonya nwuyi so na bɛma kaketua bi wote aseɛ ɛyɛ Kitima Herbal Center na abɛte saa nsɛm na yɛde nɔmba yɛ tudwa ɛyɛ 0246 91 47 17 ɛyɛ 0539 70 68 81 yɛwɔ Kumasi Abuakwa Methodist Church yɛne Twerɛbu Akodua School no ɛna ɛdi nhwɛnim fa number ne sa to dwebe yɛ number no ɛyɛ 0246 91 47 17 0539 70 68 81 ɛyɛ Kitima Herbal Center nkoa na bɛte saa nsɛm wei nyinaa na meka kyerɛ sɛ saa wei na yɛ ka kyerɛ nyinaa ne sentence no obetimi akɔkɔtena okotodwem obɛkɔ no doctor bɛka kyerɛ sɛ onkotodwe na awie amana kankasɛe ɛso okotodwe no baako a ɛbɛso ne mienu nyinaa mu saa mwai ɔno ankoro ya ɔfa na ase ɛkɔ a obetimi akɔtena wo na ase wanhwɛ a mpaboa kora de mpaboa no ɛhyɛ wa ɛbɛ onkura hu sɛ mpaboa hyɛ wo obeti nkosua agu na ase no wanhwɛ ahoɔhyɛ bi ɛbɛba wo so no ahoɔhyɛ bi ɛbɛba wo so no wanhwɛ abɛkɔdi nsini wo bɛka kyerɛ sɛ wo maame ana papa wo akora bɛka sɛ bi a obi na ato odu wanhwɛ abɛka sɛ obi wo ne obi asɛm no ɔno na ato odu mepakyɛ obi no awato odu ɛyɛ saa infection no sentence ni bia no wanhwɛ ya oyɛ ɔba saa infection no ebetimi atena wo so ama wanhwɛ awawode nyina ebeyi ayɛ ato ogu infection otimi ba na obewura wu ma mepakyɛ obetena widie mu a wanhwɛ awidie mu watade kora bewuro kora no pampan bebem wanhwɛ a obewura widie mu a owidie mu ubenya pampan ankasa okotiri mu a obekasa na pampan wotirim obi beka kyerɛ sɛ ɔwɔ aduro foforo bi a ebetimi amma saa pampan na afiri hɔ amabra saa mwa no wɔ widie mu a meka kyerɛ sɛ wɔboa ɔdada ɔgye woduro osika na adi keke otimi adeɛ baako infection di kum ni papa wɔ Ghana ha nipa hu baako pa titiri yɛ oxa sɛ ɔsa no yɛwo na sɛ infection nya kɔtena mu a mepakyɛ wobɛnum asase so aduro nyinaa no ɔsa no ɛnkɔ da wanhwɛ abɛkɔ doctor no afei ne yɛde yareɛ foforɔ na ɛkɔkɔtena mu ɛba abɛbɔ no obetimi akɔkɔtena soma no akɔ no obɛtwire ne nya agu wanhwɛ akɔ doctor ɛbɛka sɛ yɛbɛyɛ hyɛ no foforɔ ama na ɛwɔ dada koraa nyɛ yie na te sɛ yɛba bɛyɛ hyɛ foforɔ ɔkɔtena wo yɛ ma obetimi ama nsu abɛgyina wo kidi ho wanhwɛ ananteɛ paa no wonam na ɔsɛn soro obetimi akɔtena wo kidi ho ɔbɛma kidi no ɔwi kidi ne nyinaa ma na wu kojo to na wanhwɛ a odi kɔ doctor ɛbɛka kyerɛ sɛ gye sɛ ɔkɔnya kidi foforɔ ɛde ba bɛhyɛ na buroni anasɛ bibini no onya kidi no ɔde hyɛ a wo kidi dada na ɛhyɛ hɔ no onim sɛ mmoa no na ɛyɛ ne santi ɔnyi ntontwerɛ ho ɔde kidi no bɛsa ahyɛ ho onim sɛ ɔyi totwena a mmoa no bɛsa aba ho sisi yi eti mesrɛ wo sɛ wote hɔ na sɛ wowɔ saa sentence wei bi anasɛ saa yɛaleɛ wei bi na ɛhawa bra Kitima Herbal Center yɛnkoa na yɛbɛtimi ama ɔduro ama no nyinaa afiri hɔ nom saa nso na wowɔ HIV a mepakyɛ HIV foɔ no deɛ ɔmo ba no yɛma no ɔmo aduro no a ɔmo ho sentence a ɔmo hu ɔhene yere yɛma ɔmo aduro no a wobɛhu sɛ ɔmo no aduro no a ɔmo nya nomyɛ no wobɛhu sɛ ɛwɔ no ne mu pepɛ maako na yɛde aduro no ma no a mepakyɛw ɛmoa ni tirim ne ne widie mu no ɛmoa na ɛbɛba bɛgu mu no na ɔno kora na onim sɛ moa sare wɔ ne mu wobɛ sɛ moa ne pere wɔ widie mu sɛ HIV no foɔ no yɛde ma ɔmo na sɛ moa ne wu a mepakyɛw obi kora tumi ɛdi bɛɛ sɛ 1 week na nnapa ne bi ma no ani so enti sɛ wowɔ HIV a mɛmfa ntena hɔ ma wobi nka nkyerɛ sɛ HIV ne aduro bra yɛ ne yɛbɛma yɛ Kitima Herbal Center yɛnkoa ne yɛsɛ yɛwɔ aduro a yɛbɛtumi de ama wo a mboa bi a ɛwɔ widie mu biara no anaa HIV mmoa na ɛwɔ widie mu a yɛde ma wo ma ɔmawu afiri widie no mu ama wo so ahu sɛ ampa Kitima Herbal Center na yɛne wo kasa no mepakyɛw yɛka ne saa no ɛnyɛ HIV anaasɛ syphilis anaasɛ gonorrhea nkoa ne yɛsa mepakyɛw yɛyɛle a yɛsa baako paa mmiɛnsa paa ano ɔtene baako paa ne hepatitis sɛ hepatitis paa no deɛ n'ani ɛden paa ne sɛ ɛno deɛ ɔbaa so koraa no a wohu sɛ ayɛ ɔhwɛ o wobɛhu sɛ wɔyɛ aberewa anaasɛ akɔkora ayi aberante anaasɛ abaya wobɛhu na wɔbɔ aberewa anaasɛ tutu amirika ne bra sɛ wowɔ hepatitis anaa wo sɛ wowɔ hernia anaa wo sɛ wowɔ
oxa me pacho otutu America ba kitima Herbal Center yale kituwa bi amre ni nti no de wotiye ene de wanti bia no obetima abusa kitima Herbal Center anasa obetima ba ebeye ni nyina de ama ho aton nti ye number no ena me de tu bia no ye number no ye 0246 91 47 17 0539 70 68 to American Black Kitima Herbal Center. Na hona oba obo se ho ya se fie. Yada se ye be ko homa no so fate yada so aba YouTube Grace Asumani so ewo ho divine appear Grace Asumani yada se me da se nkanfo afei Mr T wabapa Eradonko enso aba obi Nicholas yada se ena anodi one Nathan onso aba J Prince Cedric Akwei munyina yada mo ase Facebook for no quarter enkan woni anom ba kono de hijack wa ase no mu yada mo ase papa would hadaya ne mo amaka nyina we love you so much erade nkoso enhwamo na onya mo adom so makoma so ade emram se da ne da mo hweyen afeyen kwa homa no so adwenkyere ye fa course be kakra bi na ya sorry adwa so 0551 931 931 0551 931 931 and now 0548 931 931 0548 931 931 Meda from Pacha me mo ha ni baby akasa free Solo Pacha ma yentio Ajuma da se no ana so bebe am de ma so de what you ma no so de mo start to na but mo ka so na me ku so mo na do do ni na de to ohini ni ya ne da bia ifiada na ya na wabre na mabeso mu ama ni fiada nti ohini ni ada azo adwo ada to ya wado wa ha na fiada mabeso mu ti da bia fatu wa why oh ubeten sam dodo me de ekura emre obetena dia me pa cho ma how di baby akase free me do hello good afternoon pa cho di baby how free but me the chief council me go free time soko pa cho ma entie o pa cho some police in media na assembly in America soja ni no what say your friend be connection na connection so be here to who say ka we connection me ban go koto ade afro bi wa protocol no dia ko ndo na hoto no ipa na hoto no wono mbechew na me to ma ozo mbechew say connection is ka mo chi police in media say ka mo ye connection so mo chi wo yo man from the panso yate sa pepe na ye no nti we wote ya so ne de ojiska no na wanya na wa contact no nti say ya anya ituo na ado mu nyina abeba me do fodi baby akase free hello good afternoon dini baby how free ojo so mu ra mi si oran pacha ujina so my NTL. First case now, you know, Papa. Okay. You also Papa. NTL TV no. Bema no better na ha na onim na na said de hwan na anim no. Oni onim na. Dio ousu no water no so nim no. You me ka. Acha say. Brian. Oh, okay. Mate. Okay. Enti asem no ni mo hu. No me see. Okay. No me see. Ya say ya behwe ne ama bibia akoye last call and patch odin